Alantere Martin. Ene nasifu ni nyina no mo so mo di papa Akufo atewo. Wo ye party mu be ye yi basabasa nyina wo Alantere Martin wo ka ho bi. Senka no opese ye kɔ na obi kɔ wie na we kɔ a. Time ye ka che ne se e ma ne contest Akufo ado no wo nyae no. Okoye eye number no we anya wo. Percentage na nese onya na nkodi lead we anya. Said ye me bomb paye say January 8th is 31st no obi obekọ be ye third ho no ni smoothness level. Sa na ya Alantere Martin wo. Papa Akufo mu free yi. Me say ye Papa Akufo ankasara ya na me to de bia o de me mo break. Wo omo fa government machinery nye di wu wachi. Na wo de helicopter ne na ye campaign. Ene wo to kaseti ya Papa Akufo. Ma fear hakman wo so agima mpo with helicopter oduru ho no. Wenye nipa kra mehye na. Ala. Ene wi aso me say eso koto sabo ni si obi so aka chan se free yeso nka nche ne se sorry free ni so. No ni mu so ode ye wo obi a wono wode ni fie kra ne ma ye ndi ye party office. Sanko fo we mu resources on ma se wo party we. Yes, mo ye nipa 16 obi wo region bia mo obi nko ana so obi wo consistency bia mo obi nko akma wo so agima akọ fo bia o hia nkofo no sata am na me say mo young ones na mo nimu no se mo ba hu say ye party ma ye sika se mo delegacy ji sika lan cash na di sika de ba ye party mu first party we mu ne di wo ne atu ho ache nipa no kra no kese wo nya ahwe he party we mfitiase ne penifo no bi o ma nya ahwe wo nya ahwe nso kese ye ne defra so ye MPP ni a wo koye adwuma enye ni na ye obi koto aba wo se ana wa ama misika me nkoto enti o monto aba na wo kra wo pese bre ne so na otu America koto aba kojo ba redo mo time Alan cash ena decide ne baye cash for the people job for the boys cash for the people job for the boys Papa Akufo mu fra ba mu bi sika na ase de woni anane mu ne nasefo me say sa Ashanti kokos wo no me ana me nkrofo ne wo ye party mu aye yi nyida ye wo ana ama ebinum so anya men dwuma mu di na ado wo 208 no nanka one for government in power yes ye friend is security break government in power everyday hear voice nyankopon so obesi wo hene a master emfa ho ni babia ye do be kwa akɔhye nanado me se party ndo so abrese nanado wonka nanado everyday ma ya nyame so awate omo mafia nanado a ma wu say yes na ya na ye me ya se wiase de obre ni wiase de obre oni na se Jordan kese nka Nyankopon tu papa ne nkwamu manko wotena se ananka oye ni papa anche wiase ni papa anche mode na nse mo hu vigilante ayi na ye bono so hu nyansani se John omo kan wote de obusa omo eso ma yede omo firi o kan yo se vigilante group mi nguno hwe omo mafia na ado ama mstuo 8 na ado anwin no oni anane mu omo ye party wo Kumase Alan cash me say wiase me say nanado me say papa ne de me say de bia me ka se nipa bia wo bompa ye se wo tamfo kura me Nyankopon ku no because Nyankopon ku wo tamfo a wo hu de nyame be ya ama wo se wo tamfo wo a wo hu de nyame obeya ama wo na nyame so ma Alan cash ne anane mu nyina tenase eni kojo pie ni sa papa na ne yi de no ye chief of staff ma FN se Papa Akufo no sa papa bi na ne tisa abion no na ni ma ni so nhwe plane ni tika kraka no ntimi pega ni tin nhwe plane papa na ni tisa abion bi na na no ye to abawi obekasa wo TV3 ho no mo ye FN kojo de tem ya na ni din ye wo kojo pie ni pani kojo pie ni inanim
Na chikosa anoma o. Na chikosa anoma o. Sasa bonsam. Messi chief of staff and Osi edi na tem not. Osi edi na tem ni mutuntum se je bidie. Messi boys. Se kasa chief of staff and enum kasa bon a wo ye papa panimu so enum kasa bon menya ne ma ahwe se we ane ma kasa wo ye cheeky persons ne sa papa no obeme ya che watum Bit of arrogance tinimo. any arrogance partner sa papa no awurade nyankopon na wo hwe nipa na enum tantan na wo sa ya arrogant enum for no so wa sa ye se dot Omu sanfu omu na ma Ni onya me yan kan boys mo me yan kasa wo aya ye kasa ya mo yan kasa young ones ni bi no ma hu san crofo we no no adwem bone mesesa ye kasa asante kokos adwem bone fo no a omo no omo san crofo no mu yi nipa bone fo na wala nkash ni wasefo no obi be kasa te papa kofo a wo kura na ma papa na nim onyama ba fom wala nkash a odi wachi osawo unoko di wachi sa ma wo kofodia ya dey helicopter edu pesi odi wachi ma na nim onyam enne obi ati so de twitwi papa kofo anim wala nkash na da no mo se mo ntia se so abegina ho aka se ye ma ye fe ne senko part na ba kwasam no nim no ka mo ha na akọ detention mo hwan no wo kasa enu nti no wo saa efe ne se kwakwase ya wo siwe wanya ho abetena TV so kan kwase asem mesi abanesa maami bi wo se abanesa mo ye nipa bonefo mesi hwe delegates for Saturday mo ko efe ne se na mesi party leaders me ka kire mo kwa mo kotu no amahye ne mo block na ya mo ka mo sisi so na mo se mo mbie ma no kasa mo bi ntibi no mo kan hu se nsem na mo ko ka wo ho no mo ka brofo a mo fa mratwi mu no mo nti brofo nko deep no mo nti de mo ka no mo timi ato yes ana se no ye ka kire mo kotu hye no mo nka kasa ne ma nipa ne nti de mo ka na se no watimi ato omo to nyina still amu da so ase wo me ti we me sesa ade ye metan me hu kra me hwete se de na ayi kan me TV3 me TV3 kra me je mo hwa Tanzania we ni mo no ba because omo kasa ni bibia na metan ti se de YouTube United Showbiz first na mpa me hom me hwe biem every time na guys no ko yes ade na me hwe biem da na anu enye sifa kan na ba ye akokura na me je ati sifa kan ba ye ya na me san akoti what you say mo san panifo we no mo sha ase mo se yenye na party Canada Japan asori a wo ye bebrebe nyina no san panifo ni nyina mo nyina mo ye mo dwen se omo ye no makote Canada Japan obete ne party on ten ntam na de wo ye ne de wodi agro ana ne mo ne friends ko jope ne mo ye na ankosi hu o mantimi anye o obie ni wo no mo ameso so so na osono no mo youth na maba ne na mama sika di manimu kan ase ne party no mo fo se nye sika mo nya nti mo gi sika na makoto aba ma the wrong candidate no ye ka kire mo ye sma banyansafo ye sma na mo tenten alankas wa ye guru nkwa na dwene te se ntatea na dwene wo ye guru nkeka wo hwe so wa na ye amese na dwene ete se ntatea ye party who se first ye kwa campaign on the wato no on pebre kwadwofo on pebre obi na nya junkie work no na nko aba na be gina ha kukrede they now we are going to vote the voting day is we are not no see no ko me ka cha mo hwe opeti se Canada Japan no na wonu ankasa wama anibre ene pesami nkumunya ene adwenbone na wode ne ho aba mu nti ebi ewura no ahwe nipa bia ne nipa esan a ye careful because obi wo hwa do ho bona ne ho bone na tinimre bitimi bogura nti nipa bia ne nipa esan hwe nipa no mbesan woni nipa o me nipa bone esan a omo honhom no eto mo ebi bogura enti na ma Canada Japan ye bitaa besin na wo ye nyema nkanye sanko no wote wono hwe ye campaign ade obi hu no wo region ha
wobɛhu no district ha wobɛhu no aha sei ɛno nti na yɛn mu nya di mo red na chi sɛ ya okay so odo party no enti na Kennedy wo kana sema na ye ɛne sɛ ne wakɔbɔ mu ama mo honhom ne bia wura no na mse sɛ de alan yes ana Kennedy Japan so bɛyɛ Saturday no mo kɔ no